ogye to mu se meye ene we na ekoso ose ampa meye na we mu etiso sisi yi okase economy nko yi say Russian Ukrainian war okase yenye duane ntonni omse eye Pakistan tokwa no a ena na ukrampo aye kokoto eturo ball Trump asoin yegusu aye bom paye se nkrofo nkoka se ye paye ho aye nhunu yasere mu eye Trump etu aye koto ball na so because omo de ahumni aham ena ama omo anyiye wa brabo yi mu ewo se duru ba bi omo gye omo mfum so atum na omo hyehye economy no ema ye nyina ye ho ton no omo nye de omo ni mu ani medibeti no na owo mate sa wo so be debate a na droba ni na be debate no yewura mahama so obegye atumu a age se yewura bawumia okọ na okọgye tumi nkrata se droba ni ansa na obeba ne na bekasa one na bekasa. And the other time, I took time off to debunk that useless thing about 4 years and 8 years. If you follow the logic of what he says, oh, he has only 4 years, I have 8 years, then it means no president should get a second term. Because it says, if you get a second term and you have only 4 years, you won't be accountable to the people. So then we should change the constitution and say every president should do 1 term and go away. Because in your second term, we won't be accountable. You see, there's no logic in what the person is saying. It means when you were saying 4 more for Nana, you knew that Nana was going to be unaccountable. And so just dismiss that and let's look forward. We have solutions for the problem and we have the experience to implement those solutions to rescue this country from the crisis in which it is. Where Ghana has reached, we need a steady, experienced hand to turn our fortunes around. Edwachi Kanemampani John Dramani Mahama etwa so anu o kire se yenhwe se yetu kwan ohu na ekwan na yetu no yakoto bus mienu boss mienu ne yakokoto ye boss baako uhemu adraba no atimu no watimi de nkrofo akonkran pen baako nso de ono ontwi ka ni bi kura ada mate ni odi wola ene wonim ye o ya lo no aboka no ho pan eno ane ni onim ye enti se wutu kwan na akokoto draba ni a watimi de nkrofo akoduru pen ene baako ono no ontwi ka ni bi kura ada o ye mate enti se ka na etwi ni sen se duru ba bi a ustie no ubenya botre na wutieti aso kakra na break ni sa anyoma no wonu wonim di onimu ani wola enipa mienu utu kwan na akoto wo mo ewo eye lorry station ho a wo bisa se hwan e na wo de car no ebe hye nsa. If you have 2 buses and you have a driver's mate who has been an apprentice to a driver sitting in one of those buses, and you have an experienced driver who has driven you several times back and forth to your destination and back, which of those 2 buses will you sit in? And so the person himself says he's a driver's mate. He doesn't have a license yet. So he should work and get a license first. And then after he gets a license, he can come and we'll talk. Ahenkan Akan. Abusia ni atwagu ye Kanemampani John Dramani Mahama. Na yankwa brashe bedwam nso na dua yi eye tina ni dima electoral commission owura yiri Jane adukwe mensa ekopie mu ewo ho na ho okopie mu onyina dan se akato na abro na men yakwa akoto aba enu ntim na hye bedwamfo so omre na wonfa nioma ba akomienu miensa bi odi agu fom a kire se na ni abede ewo 2024 abato no ho ombeka no musu wakosan ba akomienu miensa bi busa no amode amema no no so akire mu fala ama wo mo mate wo ho ase enu nti eye maami Jane Mensa kopie mu ewo mrahye bedwam na wadi tudwa ne nsem ba akomu odi kire Ghana fo nyina da ene mrahye bedwam fo nyina da semprempren aye kase 2024 abato na obi ani edaso na obetimi akase ne bo pampampan se electoral commission akeka nioma siani enioma ho dress wo mu ye nyina da wo ma hwa ye ni nyina na de akoso na anu ada wo registration ni mu a na wo mo enkunta buo ni sisi so ni no se ye data ena ye network ho nsenkaye enu nti ya kasai wo mo de nioma fofra agu akwan so a 2024 abato ni mu December 7 ne de waka alakia yi bibia be smooth tron bibia be kama electoral commission maami Jane na dukwe mensa eto aso bioya no o kire mu se eba no fan yo a eno nso obetimi de nsasi ni bo pam aka se 2024 abato no ebe koku ebe ya kama aya fan yo awia be bom papa ema Ghana fo nyina da de ore beti ase de odi nkunim so ebete ne ho ase watoa ne nsam so bio ya no ne mrahye bedwamfo edi nkita ho de tudwa ya no wo kirem se emprepre ya ye kasai
Usha Electoral Commission one no botai ntia ye Electoral Commission wo mu nsusu ye kura wo mu empo asempo eda wo mu so mu moto kura eda wo mu so no fine yo obon mako betre no say transparency eno ne brofudin ode man no se ono de wonim se fine yo nko a na wo mu Electoral Commission for di djuma eno nti o hye Ghana fo nyina dabo se wo be ma fine yo aba Ghana ya batro mu otitru ni afie wei abatro no obema wia bonu mem kataso mu aso bia mem figa no de akoso wo polling station was a polling center ho no sa regionalfo nationalfo obia bebo no sane be ya enkonkofo ye ne bia emba ento so wo man asumdue die okuramu pampe 2024 abato ni duro obia beto nani ahwe no ba besia no no so behwe se wo ye oba 10 die onkonko namba akumienu ni omaboni bi so meka omengu obehwe ma periperi yo adi enkunim. We have introduced more rigorous methods into our data generation processes, and we would like to assure you that the previous mistakes will be a thing of the past, God being our helper. Distinguished honorable members, I end by reiterating that as a commission, we are committed to providing a level playing field for all candidates and political parties and to undertaking our mandate without fear or favor. From the registration to the declaration, our processes are embedded with one key ingredient, and that is transparency. As such, we will continue to operate in the spirit of transparency, fairness, and integrity as embedded in our motto, and work to deliver credible, fair, peaceful, and transparent electoral processes in elections come the 7th of December 2024. Nipa tini nka wano na sha omeya batro ensem so titina nidima Electoral Commission owura yire Jane Adukwe Mensa abusia yento aso na yemfa wonko enkran pumpuni mantem no emu na enkran ne yedi waduru dia na eho no abatwo mpasua bese aduanan na ene ema ewo ho akon ho abom atworo petition a wo de aba na ema bese aduanan a wo ewo Greater Accra constituencies ahodo bebre no ano wo petition a wo atworo de akoma NDC mpanimfo eye tie ni nyina ne se Greater Accra region no wo party titirani a wo ho no mo eye owura Emmanuel Ashimo na opani Ashimo yi na emayi kire se djuma wodi di wo mo wonkran ho nya senketwa kwan a wo no wo fa so ho no enye asenketwa kra wodi wonani di a wodi womani ne sen so mo nso ye NDC ma eboaboa dom ano de ma party no no amo kire se owura Ashimo yi omuma eno ye baako onim kasa mienu teso obie na no asem opebia wotimi ka kire ma enansen ye twam ye yesi ma bi so mkoye ne den yo so mkoye ne den yo ene eno so ni bufu ye kekan na dwen de kire wo so mfam so ho atutufuo ma ene yesi wo so ma ne wo to wo ho anya senketwa eno na emayi kan won ho bo mu wo kire se dabi we na esu bambone ene wo nso so wo ani abre papa se afi we no wo emma obi mfani suban se ne Ghana fo agye NDC atum se wadi tumi be hye wo nsa no omo ma onipa ba ko peme ne ho agina mu abire na wo ani suade huru no won kan to fom enti ene wo ebeka wo ho abom na o ma tintim nkrata de akoma party ne mpanimfo na party ne mpanimfo afre owura Emmanuel Ashimo de na kasa enti ene wo ye ne sa pepepe omo keka wo ho bomu a ene yeye yanko emayi de kobene bubo wontidi bi bo mo nsa ebi di bi bo wo mo yam omo edi bi besoso mo nan de soso ye twekira ka nam fom a ye dede tenchon any party head eye quarters ho se sometime wo mo koye no wo mo kokoto trotropfo abedi kire edema wo mo amanyoku no owura Mustafa Gbandi ene ne sene asami ma kire mu akire wo no wo mo nso esi su sa pepepe edi kire opani ne kire se wo mo abepie mo ho no mo a wo kan wo mo ubu nkonta no a wo kan nsantasu akon no san na enum omo nam aduanan wo mo nyina eboaboa emma no edi ma party no constituencies ahodo no nyina wo mo no mo aka mo ho abomu wo mo baaye
omo ba ya omo nkuta omo nkura omo kura omo nsem petition emu nsam de medical ka kire odada opani ne gye ye no oda wo mase no kire so oh okay munya botre sesi ya no omanya mpanimfo mu gidi a mode mo nsam yi makrochi ni nyina de egu nkrata so amode aba no empanimfo nso eba besom no matena ase na wo mo atase ne besepa ne koni na haban ekwan so benyansafuom wo mu wi a baabi a wo so wo mo di nyaado agu mo di begu baabi a wo so wo mo di makonsu gu wo mo di begu pepepepepe eni ti wa mamma no anho ba so omunya botre na wogu so kirekire mu anu oche so obi beka se ei ene ema eboa dom ano ede ma party ya wo mu nyina ka mo ho abomu twekira ka ewo wo mu titina ni owo enkrampumpirima ntem ho eso ne de na tese party ne mu nyu na tese eniema ene da din sa eno na owura Mustafa Gbandi kire se o dabi we dia adabraka etasi sabe esen ne tekirema krampo a wo mu egu ano ba akum no etora bi o mo nto mo ho ase eni ti de asie enye bibi huhu bia empanimfo a wandi simuo no mutirima bobew se asem bi basei no a omunya botre tena so na omatia afane afa wo mu wi a anamontu a wo mu tu ebeboa ma party no nkonimdie afi mu atumi abamuo no saa pepepe no mo beye no eni nti obi bia wate se de ekoso nie ewon kran pumpurima ntamuo ni nya botre enye bibi huhu bia na asi eni nti mpanimfo nso betena so na omu wi a baabi amane bono ebekoto bia no o kire se wono nso beba monten so no abekirikirem e de akire Ganafo e na NDC for. No, that's not strange. Every party goes through some of these difficulties. So if you go to the MPP, they have mechanisms for addressing internal conflict. We do also have mechanisms to address our internal conflict. When they do arise, what you can count upon is that this current leadership is fortified big decisions that will deal with it squarely. Because we cannot have a party that is having indisciplined officers and officials. And so when the General Secretary is properly briefed and leadership is properly briefed, whatever the acts might be, the party will put the act there. And if it is a matter to reconcile, the party will do so and will proceed. So if you see any internal conflicts around the NDs, it is nothing too serious, it's not too strange, it will be dealt with to our loss. Ahenkan Akan. Abusia ni atwagu ye wono na woye chochofo abedi chiridi ma chiniye amanyuku NDC owura Mustafa Gbandi. Na enanu ada beto dwa sa yato fam go buom. Akwatwa ba ko liter no 15 Ghana for your pocket. And you would do one more so better 5 liters ya. And you're not kickabom netted na gallon dia and you're not ubedu actually. Or a cab one where see it me no gallon be ye do num and so tina osikano ubekin kan ye pa ubekaya chance sunset doors wa na dia guo tanyanyanya prum ba kwa nipa da sani be yenti kotua no ho sika nyina da na sani ade ne keka kɔ no afuno ahyenkafo ema wo mu nso kire se omu beto omu buom ema ne Concerned Drivers Association fo na anu ade ya endrada ade betu dwaya no mu kire mu se de keka kwa dia wo mu nso behwe na ahyentuabo no wo matum ohanchichemu dunum 15% wo mu kura de chem se engine bu akosoro aboso kan mu kom timi ento hwan first year no mami a obi sun still akro de se wukọ aboso kan a untimi nto still se still say na wo pe bia ta untimi nto enti nja se enyoma ayabasa ade ama wo mu amutwi ahyen wo Ghana ha enu nti wo mu so mbatum na tumu ne ba afa yeso aban ne so wo munya yo sede ade na ninyina ka ho bi ma Ahenkan kasebo ye tisi montre ne Ganafo twetwe nkomo bisai se so wo mu batum so mu ntum o mandi kan bi o ma no so wo batum o 15% kwafo no so anya bre ti no ma timi de 15% na to se so mu tum fiti juada de kro eye 15% ye po yempo ya twie mu tan ne beten ko ye pari nchin boto ba ko gere boto ba ko ahyentuade bo no ye batum na nti Ganafo mo se na Ganafo se the other ones la ni be afie no mo be ko ne so ansa wo mo se ye kasai ampa driver fo ne keka sefu wo bo ko so mo ankasa so atibi radio ahodro so TV
yesi o se fu wo bo no kosoro enu nto medical suja e de agu na nado danko akufu ado ne ba wo mia no so wo mu nhwe yiye na wo kwa ne yesi jai ne wen jai ya ukoji wani so ukoji ono kwa enu nti ba bi omode oman no efefa no emu ohu omo Ghana fo no mo so mo ti kuro ma no mo nim hawo ni ateku yo mo famu ho na uto momo ne kwa nya to momo ne buom ya to mo buom ya to ntosu buom na yesi ya san tufu wa buom ti e beto asentuade buom dia anyom yam jom wim anu to mo ka de cha da na do dan kwa kufu ado se emprempremprempre ono na teso wono ene teso so ka se mpu ebepu se na ya wose wa obo no obehwa ma atia bafom ono obetimi aye anyom no mo keka se we have the men no ene Ghana for so mbeka wo mo nsam pa so mo rafia ya tisika so akwam de ho na kan enye na na adu kuro ya ana bawo mia no wono ena ba behwe atoto wo man sikasam so ho na kan ye edokon buo ya bete so amekwati ametiasi ya tondokon 1 cedi me ba maban ya beton dokon 50 pesos ene dokon aye 5 Ghana anu ntini na bo omuntimi nka na fuwa ya asem ya bewomi na achentuade abo so be kosuri ni na be kabomi die omu be ka omadwe che na dankwa kufado ene na mamu a wobuo ene omu so omu wi omu to bi nso akọ ahyenkafo no so Ghana fo binum so kira omadwen se ahyenkafo no nso no so omu be to ahyentuade abo ani mu a omu nhwere tutu momo nwi omu nkwa mu hu emeka se o ya tofu omu 50% enti ya ba betu ahyentua buom da bi opesa no mo ne Ghana fo ani ni yo ene ya Ghana fo nso kire mu a driver fo no nso nhwe yie nhwe bibi yie omo driver fo no omo ko edwa so omo nim se ne omo bo kosoro se rent we ntimi ntua light bill ntimi ntua water bill ntimi ntua enti so omo san so de we be wo mu dia ene na omo bo yen atwa ya chimpre omo wi omo kasa yedin na hwan no betimi hwan ya betwa ne ma na ya wi aka chense kwa no tum na usugu mu e ba sape no wa ya nyanga ontimi nya kese udidi kura wo me anu nti wa ka de akire eye adrabafo Ghana fo na kase wo nsam ne doso papa wo so mo kasa kire adrabafo de so mo nso ntiatia breki na so mo pesa ban ni ehunu se efu na enya anyo mo nso nya demonstrate han se ya betia se close akfo mo ko strike ya betia se teacher fo ko strike ya betia em enti ada na driver fo nso fu wa na ekosuru hwim no amonso nti ho atwia na omo park car sinsi ho na omonso nya demonstrate han ni bi ada demonstrate han ko suru wo eba fom ekọ wiem ekọ adia dencheche wo Ghana ya driver fo hu bi ana Ghana fo no omo di nsam ni bi pepe so na tie thinking about themselves. I get the spare part and then fuel and all that. It should be on a 50-50 scale, passenger and driver as well. So 15% is a bit too much. On my best sounds padia, a bit hard drink kakra. Because it's your man wired. She said, Juma, na lolfe na jiscan. The bay Juma dia Marcas, Aquatina, baby Ujina, Wana Ujina, and Tiastra by and say, Oh, Mamma Diana, one shall know when you be being found. What you man, young Tumu, baby Ujana, Uja, but in your sky, as a church as I name any. You know, can't say you're too fair. So say I said, it's no yenes because there's time to my kitankola if you're better handle. No, yes, from my onion sifum. Watch it. The master ban is a so normal cassa. It's an Amutu Munche and a down Chebeba. At least I'm about to cry no more shake a crack. And Johnson Pacom Kensu or not, Nancy. So I need the Modi and I say in Eureka. Cassa and Cobebia. Bomia de Modia. The drivers need packet back on cars no mere the Muna filling stage will be a metopetra. Better so. Sabi ya tufu mu adwuma so yeden ya tufu mu asana passenger phone driver focus na mudi driver fo atem no aya pa nwocho munya botre na ya adwuma no de ampenfo na mo hye adwuma no de ombeka na yefa na ya driver phone ntumi nka hwe obia de wom aso obi ton fosu bia ndra meto kire no na scent ne de fosu scent ne spray no munya free still da fosu scent exercise besin ne fosu scent na ne scent ya o fosu benya tiantia de wom obolo de wom obotwumla de wom obia de wom ti voice ya ti ya frafra salad obia driver for kra de ebem
ene chese emu oya emu nso odedede aban no wontie Ghana fo binom adwenkyere fa ahyentuade bo ayesi ebetumu no adwenkyere de etese ya funu ebia ne size obi wa odi banku ba ko na wa men mienu ansa na obeye pintin obi kura de agye so henham na wadi miensa ene ogina ho no mabo nso ohome se etuetuetuetuetu omo no mo kokoda omo hi nkro mo mentohwe fo no aha yemfo omo adwenkyere mfansi ho na afei yenyina yenkambom se basre kwafo ekwakosie fun no ne yemfie ni nkyeremu Akim State University College ede na apie ho yekusua de na enkomoni nie mame enkyerechire mu nkyere we me no ka se mpanimfo abie wo mo apromu de ato ho no mo ene fresh students no woni gye won 2024-2025 academic year no ye bia ye gye adesuafo a kire se ye ni bre kura ne akwa hye asi ho no mo akwa akogye ayi adagye akwaba so enti ebia na watwera wie SSC wasi ABC ene ne eke ka ho atwetwe we no nyina wie a ekwan kase ya bie di ama wu Akim State University obia ekobi 10 year akire hofo nso ye menso mekobi na esoro hofo nso ebuhia menso mekobi ye nyina obi ekọ na yakwa akogye entete na yenya bodin krata imu odu ye kwa akopre sika ntumu akatua ntumu a yatumi ede yekoko akosoro ede ensasi yebo akasa mpa yenso yemu odran ankasa edo achi nso so ebia na opese wokọ na promotion bi aba wadwuma mu a se wokurekura nkrata emu odu a se obetumi de akọ no akoka kire obo se opani se midi bre no e wo se mu pejam sanse abodi nkrata ni bi abeka ho Akim State University College na de saa ekwan kase yi e de abeto ha ma ye nyina nti wutie me na ukọ SS unya nwie se kura se efre na SHS aha ukọ no a unya nwie ye no ebia no aduru final year brabeto forms na wo de afili bibia ne twen o results no ba pa wo de atum na chese ye kokora ebia na wukura HND dada anase diploma dada na ikura wo eno nso ubetumi anya kwan no aba be ye 2-year top up program no ewo Akim State University College. Yes, I so chere professional programs ahodo bebre. Ebi to say ICAGH, ACCA, CIB, CIMA, ene ne eke ka ho bebre. Ni nyina wo ba, ye benya botra chere wa mo abin wom ankasa. Obu onso ono se wasi, ene SSC no aye ka no. Wono owie suku mfie bebre ni, o chese woni ma bi kura da. Obi kura de osim kura adwonso ane ne aguso. Enti wo de yehwe enye yie. Eno na Akim State University College say ya wo krata na ye de yehwe enye yie a wo nipaduan de ye du ye bibi yie. Eni nti mature students no ekwan no so abie di amamo. Wanya mfinhia no aduonunum ana na ye boro saa. Onso betumi aba no aba beje entete. Na kire say Akim State ya adwene nipa ho amane bon. Enie ose bia na aye adwuma efiri dwo da kopimu fiada. Emane nhawo. Wo de no benya ho abotre. Obenya ho abotre eye memene da eni kwasi ada na ne lecturers ne koso ho no mo den ye kira de ukona se de lecturers ye ni abere no mo kira de a otumi so mo mfa eni agrokra nti unsu betumi aba eye memene da ne kwasi ada no mo akira wo kama na eni je semba ko ewo mu ni se wo kira se wo ba Akim State University College no a etise se de wakokwa me nkunuma sua pon no o eye KNUST no sanse wawie wo bibia sua wade agye niema ni nyina wie no wo mo a wo de abodi nkrata ne de brew no eye kwa me nkroma sua pon no me kire kwa me nkroma University of Science and Technology Kumase eni butuo na wo mo programs ne do so pa business administration as big business programs no ye wo BSc accounting, BSc marketing, BSc banking and finance, BSc Human Resource Management. We no nyina ye business programs no nya wo pe bia wo nsa beka. Oko engineering programs no so a ye wo BSc Electrical and ase Electronics Engineering, BSc Computer Science. Na we no oko ye de nkrofo atu aguso a e chen mobrodo ntwa. Obi e pentete, obi e penimde e wo computer science nim ne o mahunu. Akim State si en kan kire wo se oni achirichirichiri we ya ye kan be se ne wo achirichiri bi da bi. Atem dan eni asene kwantimpon sunsamampomu ho ene ne ya ba beji asase ne gbagbaragba a obehwe adan a ya buru aguso e de kirade a eswani enwose ye ka kire
me pa cho bebre ye ya dwuma fiti dwoda kopem dwoda ene nti se bibia nie na opese oba ho no mo betumi asim pam no aba se wo mpɛ ne saa na abɛfo internet no so ene no nso opese okɔ na akɔ fele o forms no a ene ekwan no anim eye www.asuc.edu.gh www.asuc.edu.gh okɔ ho no mo a ensɛm ahodoɔ de ekɔ otwi bɛ obreman ne nyina da a yɛfa sukuu no ho wobɛhunu wɔ hɔ na watimi akenkan fa dodoɔ no a ebia na wo akyirikyiri pa memene da ne kwasi ada de kyerɛ a yɛka ho asɛm yi wopɛ sɛ wo nso wo ba bi wobisa sɛ na aba abɛda he ɛma ne nhaw ɛma akomantu san sɛ wɔn mo asiesie baabi kama ɛboɔ no nso da fam sɛ tim ɛnya sɛnketoa mepa kyɛw bra na yɛnkyerɛ wadeɛ wɔ yɛn hɔ yɛn tetefon wa yɛdidi dwumanie ɛne abere bia obetumi afrɛ 0558 633957 0558 633957 and 0207 163787 0207 163787 ofre sa number we yam penimfo beje osuno ne wo adi enkomo wo musuku fees said yo mo aye nhyehyɛ no nso e kama pa ubetua no kakra kopim se semester ne bekɔ awie no na kyerɛ sɛ wate atom watua bibia awie a kyerɛ sɛ wo na wo korɔ no ɔse discipline excellence and development eno any wo mo ahotedin ɔse the greatest name in university education Akim State College yefiri wano mo aseda no nso ye chichiri bi pompom fe sema mpɔhini abomu a na ye kogya de agu ODI electronics wo mo adwosuo se gese seba ikukuo no nie TV, air conditioner, fridge, washing machine, rice cooker ne ya wama kwan ama ya kan said ye kasa adoso no enkrofo a wo mutie sa nsɛmpa yi wo mutu ho anamo no kɔhwɛ ene obi a TV bondem ompie ene Sandra wo kɔhe ɔse me kwa akɔgye ade wɔ bra akwadwo hɔ Sandra wo kɔyɛ den bra akwadwo hɔ saa bere ɔse ma ka kyɛn sɛ me kɔgye ayo na no obete pan sɛ ne ya na afia ka no na Sandra maame agyinani so na Sandra nkasa nso agyinani so saa die we akwanhyia we no eno ne yempese ebeto eni ti ne se bra ne bra begye TV fa bo dem man kwada no ne wo mo hwɛ de ekoso air conditioner dem ha ye hye air conditioner no ya nyamma nkrofo bi o ye ya maame no mienu akukuduro ne ye de bo bra eni ti kɔ kotie bo no se wukura usika pe kenkran a eni obi a ne oni asɛm se wo nkura sika ni nyina nso a me pa kyɛw ubetua no kakra bosome miensa watua wie na watwe bia ene adi nokure DC ubedi nokure de ama wo ankasa ho na wadi nokure de ama otwe di ampo nyankopɔn akire din ubenya adwapade de agu dan nim wo na okro no MTTD nkwantanum ɛhɔ no mo ne abɛbɔ yɛn sese a yedi yedwa nti nyame ya dom a ye adwuma dwoda kopem memene da adwoda kopem memene da enti na watwe nyina bia na wadwuma nti wa anya bra nkwa a ɔkyena wo hɔ ubetumi akɔ ODI electronics eno no nkwantanum frɛ 0539 500 514 0539 500 514 o frɛ sa number we ya wo beje wo so na afi nkomo no ne aka nyina no wone wo adi Jubilee Hospital so say emprempre yade bi eto so no bra no won sa yade aka de wo ho lab wo ho pharmacy wo ho bibia kama ya ache say yade wo befa kwan pa no so ma ho atimi atɔwo oya pemfo akɔ na antenenta ne yɛnhwɛ kama wa wo awie postnatal care no so yɛbɛma wo ankyerɛkyerɛ papa weyin kro no afen so yɛwɔ clinic ahodoɔ so san hyehyɛ hospital mu eye clinic ɔmo hwɛ aninko a ti wani yɛ wo yɛ akɔ hɔ eno ɔmo hwɛ dental clinic ɔmo hwɛ se usene sɛ ne ayɛ bia wɔn bɛhwɛ amana sini dadam diabetes na hypertension for clinic ho canteen mu aduane e de pa insurance apomdensi achiba no so eye adwuma ewo Jubilee Hospital Jubilee Pharmacy nso ho no mo tonro enti aduro bi a wo pato no okɔ ho no anapo awie o ahomachi o anadwo o time bia nso oto awie abo obekɔ no wo mo ho eno nti ensa wo brɛnto hungu pharmacy no eno ani Jubilee Pharmacy Mesra wo machira kwan ewa achemodan aboabo kwantempo ne so amantransam so ne so na behu Jubilee Hospital the pharmacy ni nyina frɛ 0244575799
0244575799 and 0241784645 0241784645 na only Jubilee Hospital for Entry and Komo Ahenkan FM your Facebook or YouTube did ye here pa kwai na subscribe ma yen kokko ne so waso na yen dwumadi ahodra ye di ofidua hwanyina tai abonka ye ewo ho u radio na dum ana ye dum light say fun na wo pe Ahenkan FM atia ye wo online so enti modern Ghana ye wo so zenofm.com ye wo so mytunein.com ye wo so de hia so bebo Ahenkan 93.3 FM and no pen 70 bin so akenkan ya o man mu nsam ya kuche bid ya gu ya website ne so ahenkanfmonline.net ya no wa hyene so o pese wo ba wade tonde hu dabura ya wa chema boabo bra untimi mba de frɛ 0244878763 0244878763 abusia ya betoa ensem no so ne de bi aka ho ama wo eye anwumre brem aka nkase eno ana wasogusu a wutie wo Ahenkan aduokono miensa akiripɔ miensa eso na yetoa so na ya de bi aka ho ama wo a ebe se na kakra nie mo a motatie yen wa ha no ne ye di nkomon kakra kra se abrantie bi a wono no woto dwom afeya na wogusu a wo bɔ ne homoden a se onyankopɔn be na dom na ne ne nwom to no ne so abie ama nipa nyina hunu ne papa onyankopɔn de adua ne mu na eno na eba beto monten so se sa abrantie yi wakɔ akɔhia nkwahia muo ama akoye ohaw kese pa na eno na ne eba beto monten so a yetietie se na ne eba ne se na abrantie yi nkrofo bi atumi akɔfiri na woraje ne nkwa firi ne nsam ya saa enkyirikire mu na ba bebre ni nyina ne se sa abrantie yi yese efrɛ no nana yawo na ne wokɔ adwum tuo ni mu a edin a wonim se ye de frɛ no ene will be yi wo eye so tuom no won kran na amanebo ne kyerɛ sɛ ne kanchoma ne girlfriend enso okumase tano so ene ne wo ka kyerɛ ne so wo mesra no na wo hɛ sɛ de nkyerɛkyerɛ mu ne ba no a ebi mo kura kyerɛ sɛ nana ya wo no ono ankasa wo show bi a wo bɔ okumase hɔ enti oyi ne girlfriend na so tire so o show hɔ no na oba obakwakoda hotel na again so da bi okoda hotel sɛn ni wo fie dem eni ti se wo ba de a bra beda me nkyɛn eni se na ya nso so te ase eni okoye na eno na eba beto monten so se nana ya etie ne girlfriend ne kanchema no ekoye free so tuom ko ne girlfriend ho okuma seta no so anadwo da suo mu o mode da ho no mo no eni wo ya so wo sori akobu ensuo kakra ono ankasa na ekogu nsuo no enti eni e wo pie ya kokogina anim ho no mo eyi ne be mai ne ta jonso ya ma ne ho ba no kama na ne wa puru mu de hye ho no mo na kyese watwasi asan dane ne ho akwa dem ho no mo na ho na maami bi nsusu pie ye maami ni pie na se wo hwani an se ya kuma wa hunu obi e wonim no no wo hwani wode wo hwani be de da mani pa nyina ehunu ho na nana ya o kyerɛ so ye frɛ me nana ya na me ba nana ya ho we bi san se nana ya be no so nana ya wo ti fie ha no se nana ya wo no ye me ba wo no wo Spain amanone ni ye nyina gina tum se wo mo ba be ware anu nti ya ma nana ya akwan ama na betena fie ha wo no nana ya na wo ka ana nana ya wo no ti ya makom ne so da bi nana ya wo teta no so fie ha how enti ane eye ya na asew tiatia mu se nana ya sɔre bra asɛm aba fie sɔre bra bi misa wo tire ne nana ya nso sɔre ɔyɛ sɛ de wada afi na nani te no ɛne ɔbaaye ɛne ne asew baayi ɛyɛ nana ya no ne boy a wagye atum so ɔne ne tena ware anu nti ama ne ti fie hɔ ne maame tina se ebisa ne sɛ abrantie sɛ ɔbaa wo ba unimu no ana ɔhwɛ sɛ de nsɛm ne kɔ na animguase yɛ ato no na wade nso so eye guo no a na ewo se otwa ntro tenanie amanebo ne kire se ohaha nani eyi nani tu free kura se hwan abrante wo se friend sen na se ode nana yawo no se me nana ya se minim nana yawo na nana yawo no se ne yonko ne me se sen minim no enti ane ba sa na ane ye se maami se wunim ne de ane na e fine case
ɛne yɛsɛ yɛakye krɔmfoɔ yɛsɛ ɔmo tia mu ɛne mmarima kentina wam wɔn mu nufu ɛhome sɛ ɛtoɛ so abrantie mu paapaa ne tantan so boro no dufu no a wonsom kananana na kyɛ sɛ watoa nananom ɛwɔ ɛnseɛ do na asɛm ne baayɛ no ɛna yɛbɔ adi pini nana yawa ɛnɛ ɔnka te asefoɔ ho yi ne maame ɛne yɛbisa sɛ maame ni abɛni o na wo ba no wo kyerɛkyerɛ mu a yɛsɛ wɔyɛ krɔmfoɔ maame ne kyerɛkyerɛ ne nsɛm mu ɛde kyerɛ yɛn Eba boy na odi n'echi no onde one ne kasa sɛ onya producer bi wɔ Kumasi sɛ ɔbɛboa no ama ne nwom no ɛba abɔntene nti obeku Kumasi so anka sɛ ne na mekɔ ana wɔkyena na mekɔ na de kyea na mekɔ na wɔba no so ɔsonani ama ne ntare a obehia ekolatuma ne mpaboa efiewura ama na yi organ na laptop so ka wɔn no nkɔ baabi obegya laptop wɔ baabi adafi sɛ na ne nwom nyinaa ɔba na ɔbɛhye no no yɛse yɛfrɛ na ya na ọba na yeso onu ni kunu ebusua fie ni kunu maame fie na ọba na te yeso wa ye warefo ni kunu wa bridge e na me ba na ba no ho ọba na wona yeso ọkwa akwadwonso be wa mu hodwonso de na ọkwa akwadwonso na me ba ne soro kwadwonso hu maame se wo firi he wa fie no se na maame ne so opa ya wi mi ye bo no na me ba no onkonto kwampo da ontwe sika da ontwe tuo da onpen ho kasa abusia ene atwagu yeyi eye nana ya we ne onka te asefuo ho ne maame ono so kyerɛkyerɛ saa nsɛm ni mu de ma yɛn ɛno akyi ɛne ɛbɔ adi pini nana ya na se a wɔno ɛna asɛm no hyɛ aseɛ nyinaa hyɛ aseɛ wɔ n'anim no ɛna ɔno nso kyerɛkyerɛ ne nsɛm mu sei akyerɛ Ahenkan nsɛmkyerɛfoɔ anadwo wa na meda nti ya meti ya ne se bibia ya dra me sole gina me mpoma ne mu hwe ho meto ya no so me hu obi a chete madwiri ni so se obi sa betimi romfo bi sa betimi abafia na me de me ta mpoma ti kwansini na me te sama sini tie maybe de me no obi bekume entam o se ni pasuro nyame a ayete se obi suro da adansi die nti na me tie mo ntam afo mo nyame no obi kokum na ya o mo nyame na profo bi kokum na ya o na me de me tie mo eti bi tie mo sa no yesu efie ni ato gate kese yi mu ani ato kitwa yi eti bi tie ani se be me bi gina che hoya eti hoya o tie be ma ne no sori no di mirika kekekeke no ohuri fence wo yi ohuri one no na nimba boss e ntie ni hu moja toru ya okitwa be se 2 hours as 3 hours na me tie se oda ti ba bi kropa ya kobo no a ase ne betwa me ni ani ba ko so ti tu ya so a ye ti asama fe no ho ka na wu ta kana ana to so na ana ko ne ana pe wo fo no me ku no ka wo no kura san wono so ka se wa nguri ye tie wa afọ na me nim do ko tie no na sa wo ko sa me ma pa ni ko fa me ku atu ye fie na to so nyam na la ya na la pe na na so bi ase mo Ahenkan FM ayini yo osetafo ene ebra Facebook ho no mo bra behwe se de nana ya wato so ye obi abrante nanimu dedwa fefefe o yakum no na ene maame no so kyerɛkyerɛ ne die manu achi ɛna aposifo a wabu akwa wɔn nsa ɛso nana yaw ne phone mu ene eba ne sey ye wo se wɔn kokɔ nhwehwɛmu kɔhwɛ de kɔɔso kɔɔso bi akɔso messages bi akɔso ete ene wɔn kankan wɔn ani no abrante ba akɔ a wɔn nso osiesie phone ɛwɔ mpɔtam hɔ KT enso so ene wɔn de phone kokɔma no akiti enso so yɛ sɛ asɛm no ba ye ne ba nanim to ɔno nso obi ka ɛkyerɛkyerɛ mu sey kyerɛ yɛn but me repella obu akwa police station enche onuma na na ya phone na ekuta na iPhone me madwuma no me bae say yenye screen man because no me dey ahwe onuma crack screen na o ma say phone no no me dey moja aye phone ne hu na enti o me dey bae no na e ka kyerɛ mu say e betima ya mo mama information na was aba screen na crack later be 20 minutes time na police for no say small mo beje phone back say omo person mo the quarantine office no mo ko track say bi omo be hu between girl no ne be man nkomo and on the phone call back. Remand then call central and I work for say due to informations be more permanent investigations made. And to move again a mom, no more fan and bra a police station. I say no Berman so family member back by and I'll catch that so police station or Moko no and some place for a castle my track no MTN office tracking a number no on boy we on any commodity be Ahenkan FM. Abusia KT enso so ni onim ena wode to Ahenkan nsɛmkyerɛfoɔ anim ne kura mu no
ye de ase ye ka ase ye gya de ama polisi a polisi fo na ye ba behwehwem ene ya nto bibi soro anso ye twa ye ni a ahoampem gye ni ba afia soa dan ne se ase wonte Ghana hakura o enso ma mi so ono nso wo information na obetirechire mu de akira Ahenkan fo ene se oba pa be na yetie o because then come the good police for the society. Now me be read the statements and information from my source from the police. Ma wona tenten person mo gbe ni pakro din obi ka sem to ho yenim ni pakro with no reliable source na ye nyina ya fa sem no ye yenko police yenko right source na krom ho ayeye. Okay, Mama kind Deep Throat source close to the regional police command in Kumasi indicate that the woman at the center of the controversial killing of the man has no history of telephone conversation with the deceased. Why that information? I am not saying the guy is a thief or the guy is not a thief. I am reading dockets for you. The young man broke the porch gate and the woman raised alarm. The police retrieved the stone from the porch as evidence. The dresses of the young man was also retrieved from some distance from the woman's house. The police are calling on anyone who has information, pictures or videos of the two together to establish a prior relationship to make it available to assist with investigation. Where the agreement eti chief inspector efiashwa edison ye wo so krata ye de call police station ko bo kwa adunu mu a wo yi no maako se perfume rice no na minim se fia we no wo no ye den oye detective ana so ye so was ye tiazma ye busem to no akobusem sa right to information bill okay o se nye no anko obe den o se nke nye no anko obe den obeso gwomso atopa RTI na no dem so de aye na enkrofo ani beresem no na e no no di agore ana yo no so ani beresem no onu so na ni beresem se ko so obeso gwomso ko obeso gwomso satopa di gwomso satopa atopa so de adigu e digu so de obebre but ya were hosem papa ya were hosem papa we ya sha ase a we kan de no asem na asia no ya asem abrantie na wu keke kwa oh nice guy that's way enti abusia nana yawo awoshin akono so mema no Salome emunyai ai ni Salome yenyai nde mo ba ne mra wo nchen bi hwe se obema nso kwa ware pa ye o ade aware pa ne de he so wonim se oba tenen na se fie na so atimi asesa wo ne o makọ e bia wanka nkire no afia ntu ka se wo ka kire ne se ma ware mi kunu fie a nkana na ya obenya kudura akọ na so emema ye wakuduro but enye niema bi sa ho ema wakuduro chen mema bam enti wonso gidi se oba warefo obetimi de bema aba na se fie simple gra adentende simple oba bema oba de yenye oba eti bibiri sa o yo no oba nyankopon kra san bo wo mu abepem sa biri wadwen won ho nto won ase yeda wase oba yeda wase awamane ma maaye no wo de ko bisa Samson se Samson timi ba be kire ni nsemu a Juma Delilah didi no enti ma de omhu pa but erade mfa branch ye ne kra nsi ye ne na empanimfo nso nya hwehwemu ni ehunu asem ne etua mu ankasa ai no ye famu aba ya famu aba to hu na we di efiri ha we di efiri but asem no ne me madwen ho amenti ase ne se abrantie no se ono na yekun no enti brebe na ne maame no nso nya asa information na wo ka no o se a committee for na frɛ no so o mo frɛ no o phone so se o ba no da ha eno no ye se azafo nti mo fa phone nti o mo frɛ no video a o hu ne ba no ti committee na maame pepe ni so o mo ana report ma boy ne maame so nti dia me pese mi hu ni se omo na che se ye buru boy no na omo wo ho ana se sen asam no obo because you say e ho ne
the source of assembly nyina one ejina ho enti utumi gina ho said ye tumi poison crofo ebi so mutumi di omani hu no omu gina ho a ye poison omutumi hu na me wo ho na me wo ho omu nyina akura de nam ho ti nya wo bi oh ba ya rawo sem o ara wo sem ga na hanan hasa no ara wo sem na yesu kura eja him no so ni awere ho sem ni kese pa yesu kura eja him be ja him yo so rebefi yo arefie wo ho ti yanko ayi gospel ho nso kakra gospel okay eni for your yakoma okay for your na maame ba ko no so to gospel wo kro ha say ohima mercy maame ne nwom esofo mu a wa be chew osi watete se nkofo bi ka se emo to nwom o mo chante o mo keka kansem bi obi de apriya buru ayi oh alatia dalelusa se nwom we ubeka ya aprila uza kasafufro ya bido osro kasa ya mede atayua ta ayo blaitelu sanyu mwesaboti asisila wafo nyuma kasafufro we no yenti bidanso anyumtofo na to obi kama mama giri mama yenti hwe nanu na mercy manti mercy onyumtuni kira se yete ade de yesere hwe nyame na kasafo omumu na obi oto gospel bi oni sa adoma chede ni bi no onko ni nkoto adwanim no onko bompa yensere bi na tumi wom. The other part of the gospel music that God is bringing is fire, and it is not for anyone. Don't try to be like somebody that God has given that gift to, because God gave me the revelation. I was also praying, I was asking, what is that revelation for? And God told me it is unknown to the carnal mind. So for me, that kind of genre into the gospel music that God is bringing from afar is power to revive and to change the mindset of everyone that gospel music is not ordinary. It is being given to the people, selected people that God has really called. So the chanting part of it is when the power of the Holy Ghost comes on you. You don't even know what you do anymore. He is the one controlling you. So for me, that is when the power of the Holy Ghost comes on you. That is another form of mystery in the gospel music God gives. And for me, it's not ordinary. You can't describe it. The biggest problem and people are asking question is now it seems like everyone wants, but it's given to selected. When you try to copy, it's a sin. Let the one that God has called into that, let them control it, because you can't describe it. It was there, but it wasn't revealed. But now God is revealing. It's a revival. Yo, mama, ya dase. Nyom tuni ohima mercy ena wa kire nsem emu ono. Ya dase. Na your papa Cecilia na nyom usua na breben. Oh, kaza wo fry be there. Kaza wo fry be there. I tell you. Usua ya che wo. Usua ya che na bra fifi. Bra tell you. Oni baby ya me there no. On my way pa. On my way more there. Yam fancy your boy here. Yam fancy Facebook for the comment na ba so ye bre no. Aso nti. Yam fan to so ne yenko. Yo. Area na yam